Yeah. Obia ko kama then na ye expecting ebe musa de mai na say amemukra mpono ha what next ebe mu nso so a what's up are ya say ento kama for Jesus odima for Jesus anopo be dia mame no mienu na waka e dia mai say for yenko na menkoma mabedwafo akwa aba na enem so ebe din komo for them some die. Pesama come for Tiebe come for. I are Coty near council. Okay, I'm come my baby for a I read from Pamacha Mama Quaba. Yajoso Miniaba. Set Ibiabo Cody. Yakopan to me. Why I do more yet to me, I be paid the necessary. As a damn couture near the man. Okay. Now weekend offer. Where's your? And then a boy. Oh, a yansa. A yansa. Weekend you fine. Who wedding? Who ye? Who bedding to me, Uncle Baby, if you say, if you are done, almost 1 month. Saturday, my only month so quaint. Put out a baby. Okay. Now, so for they say, oh, Jamson and I say, me call watch. Oh, and me farm and so pass, not me patch, not a year. They say, Farmer so pass, a banner on our area. Oh, Yamian, you couldn't make 4 months, maybe. Nanyaman so anka mnim say what come can it me you free can e do akobọ car me esuru say na sa do abetena can won dem pese me chile e free say na do akobọ car me suru say na sa do abesi say can me nya e man so kwan anka me bi da enye nwa class o kan ti wo kan say no na my confused I am chile say so for quota so e ban so honam we ya wa for so say kwan ko yi you come and so do fie me dan na me enim no kwale ni na chese why am me nya dia metima ko ba bia okay afi na mate say shark Miniaba. Pacho Wadarma, Biaboko. Yankopado, Bibia Boko. And the radiasi, na, and then a call a weekend. Weekend idiot. Let me say, said the engine I nimno. Numano still I dos. Yes, I see a question now. Yadi a home brew more and tino. Your course, dear home brew broom. Okay. The moment radi, no craning and me and Nipana home a jack crack. Okay. Because Namia do my china, and you may be at the minima. A fata say, Mekokoye. Okay. Due to that in Intino. In your home, dear Cacra. Okay. So be I and they search to more and then I do my china, Timia, Atwa, Swaka, dear fata say. Eitino, and yet the, and I say, yet the bonnet so. Nankopa dumunti, Bibia, Mecana say, Bibia. Come. General one. Papa. Pacho ya abuado. Ayasu. Enyasem. Isi ya abuado machi ya onti jiswe na nasem ya dedi. Ya abuado sempre no fone chiru. Omo chere. Ya abuado jiswe. Ya sekiri ne. Because ya tie. Because tie. Because ya abuado a se me buado na maba. Bibia mbojo. Bibia mbojo mebo. Okay. Me ba me penu fo na wa de ya me mbojo. Mo tumi fo. Okay, what ya? Ba cha de ne. And then e ko na no pe. Ado fa dey say enyu weekends no. Saturday Sunday. O dey do weekend ya say ya won twema omo kora. Mo na. Say ya won twema omo na. Ai kwa ho. But you walk on this, you Asnya, when you're apostle. We can never see other. That's an offering. Young Quasso for the Bonqua. And I'm see, I won't trim my man. Sorry, woman, Quasso, I was the discipline woman. That's our Russian call. I didn't mean I was welcome. Now, oh, anything. The other you say, I'm a young pebble. Son, I'm Miss Make up with this also the man opposite bed. About Fiano. It's a no sign, a vampire. Okay. One for some back cancer. Oh, yeah, then I may ask. Mom, some shop, some doors. Okay, bye. We OD. Come, yes,
Shanko. Me no you be back. Yes, why you'll be back. I saw for an gold in your crowd. Oh, me no, me there you one. You one my accountant. Bacho mini aba. Kula jampo. Ene wanya accountant papa. No kure ni na. Dem say my accountant will only be a squad ne say. We say dem say for mu tie me no. Wa ko tu man e tuo unya kapreda. Unya kapreda. Madam I say everything afford. That's just by the way. I thought it be na yam fe bi anya sorry ana ed. Tizana e we say eba. Na abusianfo foreign ba wa ha na no Friday no right yesuma no e wo manso o ba ya o ba ma ne se e na manso kwan o ma je na fa pesi meyam me ho tete me se o boa o teta ti ya ba ko na de nti a yesuma no na no ye friend no e ma ne boy amane but wa ba yi na onka akosi sen yemfa ho feedback so ma enkrofo na yehu de aircon ti foreign for ba Obafia. O come so obi de na sa asem be dai na e wose ye tietie mu ansa Sa ya bedi hu asenti o ko ye de na Obafia me da se. Friday no fiara no ko manso. Na ni nyina ne se wura bi ode sembe dai ha. Se na sa ase a ohena twa ma ne se osi Sudan no. Okoya obi so e de anwea gugu a opese osi Sudan. Na we dey ntira ohene twa asase ama me na me koya obi so de na anwea ne boss aba gugu to nti ase. So there some bedai e ma me tu ho na mo ko pie manso. okay Na no fia de twam ya na me koya so no because an fie said ye na mamre de amane kwan so no na me koto na na chia me man koto ikurura na me de amane no ebo na na chia me no said ye abrante na sembedai no na chia me so yitu say no cross abrante no ba na na ho e man no me kan asasem eni uma umtwa asase no ene ne ko ne mu ono de oni ba bia prot ne de da ampa e ba nan ene na chia me na abrante nyina ko ye ko yeso no na broso na anwa guso a e abrante na prot ho na de man no me frɛ won nana mana ka say e no kre na prot bia so no the port A port B port C side the corner nim ene de ono ne bo hye bia no hu na yi e wo ho ye na ball prot ndi na je sa abrante na odna sem da ye no ene dia oh okay ene dia na say e wo say nana eba ti nyankopɔ ya adoma ifiare ebe no ohene beba ifiare fufi ti mekɔ na me no ohene ene ne kunwa sofo ne wura na na sembe dai ni nyina ne abusuan kai ni nyina ne ahia na ye de yie atoyo bavia nyame adom mafakota nso kwa ba okay ye de nyame ase mansukota de yekota ye de nyame ase abusuan fo egusu a na chese that time bi de ye ne stories a ye atwa mu no ho feedback na ye de emetie fo se be ya mbe hu se asem no yetena ha ne ye ka anya sese bi yatena ase ne aka ne ato agu kekeke ne ekwe ye ba bi ye di akire enti enu afri honom a last week I think it's Friday no na papa bi ba ha ja ya omensa ye ba ha de be dan ye se ade a abaya bi no maame epese omo ye no kulula na kana na sembi na chese ni sika ya ahye na papa ndani abrepa na de atenza abaya no kra de ni di nkomo no na wochire se one day o maame na pushi maame no maame afia ye friend maame afia say ede be nti na papa no ba ha no no wanka asem na anye de anche na nzi nti se obeka sapa ade la ye bone wanka sa bet me ma general enso edi akire se ono nso so enko hwehwem na de ebesie no wonfa emebo ya mane no akire no nso Wednesday no nso yesaya story bi wa ha no ma abaya ono wakodi na damfo achi na afede na damfo no ayokame ayese ode na akokure baabi a sikaduro na chese omudidi omuduma omanya sika setam akowie se abaya no sikaduro no mu no wonfa na wode emra emeya apaye ma na nanom ntesa ade a ida se wo wu ana wo bodam so ono so be kan na asem kire me de to atiefu ni nyina
general be my feedback enti minim be bia general e di ebe free na ni won fa sa feedback ni mienu emfa emayen ansa ne ye be koye nkomodi esu a yakoso general obafia me pa cho ensem no he na abefa de free na odi akwa he fa ti that's me share atifo okay ene omo mo share YouTube ni Facebook na ma o ma ya de okay omo so an follow ye na de ne papa na ye de ebro mu sa onyame adom se ha de wasofo a ma me sa simfiri e oba na se so na wo de obi aduna aiden ya ka say ye de ko se nko de ko man fu ke me se me bi but na mo po asofo a omo anti ye papa ye apostle Emmanuel Jemfi edi nkomo eno ka say o de mfa mra ne mfa na tawe na ebi so ye den nti yanko pa so ya musra ye aduma nti okay apostle asumu a ese obo mpa ya no odin okay de amano okay tina de mo ne bo nkompo jai okay papa so oba o me ya so de ba okay isi no so fufi a o ye ne ho o ye no ho adwuma so da so ifio okay ne ma ekoso a si ono aso hu se since me bi e man so da e boni na e say atiko okay ti papa gu so a o ye no adwuma nti yambo aso bi akosi a ye ma ti fo aso nsi wo ho okay ebe enu ma bi din koma fa na bi aso aye kama okay na abaya isu a maame etwe papa ye din maame na ja tum se personal or my boy back on action okay because ono so anu say o hwede guy na odi kan ga ni si odi koto adwuma mu ay na e de o ba ha no Friday no o se so pen nko ade a ne ba ne pen nko ade ya ne ba nso opege boy no okay no okay ba me no so kan say obi odo na e ko okay tisi no ma me say so ne ba no e ma papa ne betimi amuvu asomdwe mu dia de we no okay sika no bi twie nsa 1500 no ma me na 6 kan ondi okay into pushi kana de era ma no ka so ntwe no ya na we mu ntimi ntina so ndi apa ya kuma to ne yam okay ne bre anye kwa okay ya camera man na de te bibia ya kama afede okay wonya ne dofo yo ya da nyame ase ebusiafo kama me dwumadie so no waso go awitie no wate wasum tedem di kan ya no entana ha enkasa kwa ye kan wi a ye di akire se be ya asumdwie nso ebetumi aba entina nso ye bedi nkomo na me kaete for se dwumadie se owo asembi na opese ode ba ema ye ka ede ema wa wadaroma number obefre 0248 57 70 65 0248 57 70 65 ya na nke be ye de aye ye nika senka wan kasa de bia asem we meka wan kasa tutu na ebra na beka wa asem tutu na bra na beka wo de wo frɛ number na 0248 57 70 65 0248 57 70 65 producer na obekasa kama de wo ho bia ye na obeka yenji sika yenji kapre yenji sempoa yenji hwe bi krampo a wonto wompo na abesa aba be de abenya bibi wa hanom na wasade ayede wasade akonti ada na wa womba na wo meka wa asem na asumdwe nye dem emma enti ne sa de medical kan 0248 57 70 65 ye bedi nkombo nkrofo nsem a omo aka akire no na ye beka ede ama wo mo na se ye wie na ye di nkomo wie na wonso wo pepe bi se bia obebem na aba abekire wa adwen a number edidi juma wo fia ha 0248 57 70 65 0248 57 70 65 aye kai etiefo se jumadi etwagu nyina akọ YouTube at Katechie FM TV at Katechie FM TV me pa cha wonsu benya jumadi bi na wahwe ne ekoso ewofie ha nyina na wonso wahwe mesramo wadaroma ma mo flash ni sesi ano number no ma mo flash sesi ano
mubenya abotele de amame nyankopon ya adoma ye pon a na se wasam na apese wo de ba betimi afre senso breso se ye fa phone calls no na se no so nti na wo fra wadaroma na eno so wa frɛ na wetumi de aba dwumadie mpacho akwanya wo ho se wuton bibi woye bibi wuton ebia woye tire wuyi tire wo pam ade wa bie restaurant wa bie bodwa kakra bi boutique bi wo pese ye bo ho dawro de ma wo dwumadie me se ye di promotion bi abakama me dwumadie so nko na tua ha sa promotion no ewo tie ni ye kama me dwumadie nko aso na sa promotion yi me pa cho ewo wo de afre keke 0248 57 70 65 me pa cho me ye wei me ton wei adwuma se na me ye me pese mo bo ho dawro de ma me se ye nje hwe ni nyina ne se nhyehyɛ ketewa bi ena wo ho wunya ye nya hyehyɛ wi a asa ye bebo wade no ho dawro de ama 0248 57 70 65 na onsoso wetimi abaso na yenyina ye di dwumadie no ama no ayefe wonso bi a wonton hwe na mmom wo se ebi ampese misomumu na dwumadie bi obi di na asembeba na wo se mobo ho kakakra nti me nsoso no me wo bibi kakra ti monji ni nyina akwan eda ho na dwumadie no nso etimi ayekama abusuafo mesra ma adamadaroma number na mo friends esi ane de emwa me mpamochew mi wia mesra ma ada mi wia mo betimi afre ye ko ye di ye kodi nkomo na ene asema eda honom ne de emu aya kakra emu aya nkasa me nkasa kakra esanse besi den ena oba tan a ono wawo ne ma aduru baabie atete ni mawremu maami kasa ye mu no wo kira na chese why single parent beye so many years because any osi kire nsemu ni mu no na chese ne ma miensa sabe kwan ankora ne de ne nanso no wo mo papa free mu kra no na chese nkra no ne de osakra na ne tifi eye emfie aduasa de osu aka chire kwa na tifi beye emfie aduasa na ochemu nsoso a ka chire no papa ni film na ka chire ni wo mfie be edunum tina chese mami wa ye single parent ayeden ache kakra na ara wosam a ewom ene say mami no eti bia ene na werehwo ene niema ekoso wo maame no abrabom ewo ne ne ma ne ntem no abusuafo areho eya se ne sen ho maame abna du fie efreye ema kama me abusuafo onde wo freye na ye kohu no ye gitum se ye freda ena wo se wo freye na ye nya ye den ye kone na aso nimfie na kwa animu kakra nimfie na kwa animu kakra bibi ntini me de nimfie ni besie kakra na mami chese wawo emaya oso obawi asinyame andi na bro na no na se isha akeka asemi wa asenka uhwe mu pa de anka awo mu no nka mawo ena nka mfaso ye den wo so sebi menkase sebi mema awo mfaso ye den eni so better e bia wo oba edu ba bia oba be kwa akware be ma ne ne oba ye ne fa nkosi ya na eno no be ma de ono wo kọ ono so kwa akọ ya manase enti wo so nya masa na chese omo so kofa mema abefie na omo so aba abaye ama bibia nso atimi anka nyame andi na boro nyame ma ne maya miensa chese be ma de wa anya den wa anya bi wa mo nyame so bo se ade na nyankopon anya den ama me be me sanse wiase de nyankopon pe ena oye to ono nso wonya enkoda miensa saa no se de me kan du ba bi be ma omo be kan bomu na o ma hwe enkoda yi no ade a oduma nkoma wuo de ne nsa nyunyunu beto papa yi so pegya no de ko ene ntiche se akoka maami nko a maami che se ene wo ka se wo fa neoma easy pa dia na oboa
wan fa niema easy niema ma anye mre amfa ama no wan kasa imagine se wo ba ye ba akopɛ kra na wo nko ana wo hwɛ no na edu baabi a hwɛ na nkoda mensa bɛɛma ayɛ de afiri mu agya wo na aka wo ne nkoda yi nko ana kyerɛ sɛ emu ɔya maame kyerɛ sɛ na wɔn ka sɛ di susu a bibi kakra nso so ɛwɔ fie wɔse na nneɛma mu ɔden ya na kyerɛ sɛ ɔmo wɔ ekura bi ase a kuya adwuma na ɔmo yɛ de wɔn ɛyɛ to ɔmo bɛdidi ɔmo bɛyɛ den ɔne nyinaa ɛyɛ kuya adwuma ya nti ɔbaa bɛsia ɔso wɔtumi kɔgye dɔm nkyɛ ɔbaa bɛsia o wɔtumi kɔgye dɔm nkyɛ ɛnea wɔse ɛfuom adwuma a anaasɛ adwuma a wɔ asase so a wɔnyɛ bi da ɛyɛ ɔbɛka sɛ office adwuma sɛ yɛn kuta pen na yɛn tena ase ɛwɔ office na yɛn twerɛ de ɔsɛ wankɔ school nti no ɛndeɛ wɔka so wayɛ bi da na sɛ yɛn nyɛ afuom adwuma yɛn tɔn adeɛ mfa adeɛ nsi yɛti yɛn hyehyɛ adeɛ yɛn tɔn fɛnsi ha ntɔn ɔsɛ wiase ɔbaa wɔn hu adeɛ a ɔbɛka sɛ wɔn tɔn bi da ayɛ sɛ masomfo maa no kɔba ntoma ne ɛyɛ a bibia deɛ bɛba so wɔ no ɛno na ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛtɔn bibia maame sɛ wayɛ bi ne nyinaa yɛ wɔsɛ ka ɔno nkwa mpo de anka ahia obi so na ka yɛ fontin a meedi sɛn ɔka ɔno nkwa anka sɛn na ɔbɛbrɛ nka wɔmbrɛ ahia biara no ɔno nso ɛdi nse aka ntam sɛ wankɔ school enti nkwadaa mmiɛnsa maba a wasɔ no Nyankopɔn so yɛ dɛn ɛde n'akyɛ wɔ mo no akyɛ no no nya ade a ɔbɛhwɛ sɛ nkwadaa no nso ɔmo life ɛbɛyɛ basaa wɔnyɛ dɛn wɔn a ɔmo nkɔ school nti sɛ nkwadaa ne papa afiri mu a ɛnyɛ sɛ nkwadaa ne papa afiri mu nso ne yɛ nim yɛsɛ ɔhene ba ne deɛ ne papa te aseɛ sɛbi wo papa nyɛ twɛ n'ani hwɛ dan sɛ kim daa week ni ma yɛbɛka akyɛw sɛ agya bi wu a agya bi yɛ dɛn ɛte ase na yɛnkɔ sie no n'ani na ɔtwe ase bosome hɔ na abɛhu sɛ odogbo bi yɛ dɛn ɛyɛ gye abusuafoɔ bɛrima yɛ abusuafoɔ yi n'ani ɔmo ani yɛ dɛn maame ne bɛka maame nko anya wɔsi atete ɛne wɔ ha wo deɛ wɔ afɛ bi mu papa nti ɔno nso so ampa aba wɔsi nkete ɛsɛ nkwadaa no baabi biara obiara pɛ sɛ okɔ school eduru biara no ɔno nso so ɔnyɛ dɛn ɔnyɛ aboro ɔbɛ try ne best ti maame si deɛ sɛ wɔyɛ biara ɔyɛ Nyankopɔn adaworoma nkura mmiɛnsa obiara nso so ayɛ ne ho kɔ school ɔsɛ nkura no so ɛne ne hwambɔ san so ɔde nkura no tena ase ɛka kyerɛ ɔmo sɛ monhwɛ o meyɛ ɔbaa bɛsia mo papa afiri mu agya mo papa afiri mu nso mo anyɛ obiara me anoma so mu mebɔ me ho mmɔden sɛ mɛboa mo de makɔdu mpɛmpɛnsuo bi a mo ankasa mo bɛtɔ mo yam ntimi sɛ mo nso so mo nkɔdidi maguro bi ɛne deɛ nsɛ ne deɛ mfata na kyena bi no makɔfa problem bi ayɛ de aba ɔsɛ nkɔla nso nyɛ nyame anim ni ɔmo tie ne futuo ɛmɛ nkɔla wɔsɛ ɔmo ekɔ school na eduru akyire ɔsɛ baako ɛwie university na kyerɛ sɛ Nyankopɔn yɛ n'adom onya n'adwuma yɛ baako nso so ewie training college ɔno nso so Nyankopɔn ayɛ de wɔnya baabi a wɔkyerɛ na adeɛ kama na ɔsɛ ka akyire no ɛna ɔno nso so wɔsɛ immigration yɛ a ɔno de ɔsɛ ɔpɛ immigration nti ɔno nso so Nyankopɔn adaworoma wɔwura mu a afei na waba out a ɔno de yɛnyanya ɛdɛn imposti no but ogyi di sɛ Nyankopɔn adom ɔbaatan deɛ ɔpɔn deɛ nkɔdaa di ne fam nyinaa maame ne nkasaeɛ mu no wotie mu a na wɔsɛ bɔ mpaeɛ ɛde taa ne ma n'akyi na maame nsi ayɛ dan ne bɛyɛ a wanya owie university a wanya n'adwuma a ɔyɛ Nyankopɔn ado onya bɛrima papa ma ne yɛ dan eso ne mu kasa bɛrima papa a sɛbi nyɛ sɛ bi a meka sɛ mɛrima no ebi mo nso bi wɔ hɔnom a mɛrima no ebi mo ɛnhyɛ da ɛmmoa saa ba wei de okonya bɛrima wɔ boa enti bɛrima no nso so boaeɛ ɛma ɔne ne redi nkɔmmɔ sɛ wo maame sɛdeɛ maame korɔ watumi aboa mo a wahwɛ school ɛde ma bɛdu mpɛmpɛnso ade ne yɛnkɔyi ne mfe akura n'aseɛ na yɛmfa ne ɛmmɛ kurom na yɛmɛpɛ dampa bi nyɛ den ɛmfa ne ɛntum sɛbi mpɛdua so ɔkɔ ne kra akyi koraa na ɔbɛtena ɛdan ne mu nnɛ koraa na ɔkɔ ne kra akyi koraa mpo na wɔhu sɛ ne berɛ a wɔbrɛ no so ɛmfa so ayɛ dɛm aba so akwadaa no ɛyɛ dɛm ɛyɛ asotie ɛma ɔmo kɔfa a ɔmaame no
ma ne de no eba betena ɔne baabi a kyerɛ ne kunu ɛyɛ de ɛteɛ no de ɔtɔ so mienu no nso so ɔno nso so ne kunu na ɛteɛ de ɔtɔ so mmiɛnsa na ɔno nso ɛwie immigration no ɔn de ɔnya ɛnware ɔno nso so ɔte ne baabi de ba ɔnya ɛnware na maame si wɔte ne bɛn ne kunu nkyɛn ɔte ne bɛn ne kunu nkyɛn ɔte ne bɛn ne kunu nkyɛn emu hɔ baabi na asɛ akwadaa na wɔn ho akɔyɛ den kakra de ama no ne ba no ne ba abaya no aware akyɛ kakra awɔ ho akɔyɛ den kakra ama no na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ unsɛ ma de edu baabi saa na ato yɛ ne anante ato yɛ ne anante ɛma kyerɛ sɛ abaya yi ekopie mu wɔ sɔfo bi hɔ bibi nti sɔfo no nso yɛ mfa ne din ne den ɛnto dwa ekopie mu wɔ sɔfo bi hɔ nom yɛbɔ mpaeɛ yɛyɛ akwankyerɛ yɛbɔ mpaeɛ yɛyɛ akwankyerɛ afɛdeɛ akwankyerɛ mpaebɔ afɛdeɛ dako deɛ ne ba ne ba afie a ɔsi maame betie na mekɔ asɔre yɛ sɛ wo na woyɛ meɛ wo na wama me nya yɛ funu kura mpo ɛna mede ayɛ dɛn mede awo ba ɛnyɛ maame ne se efiri hɔ no mo kɔ deɛ ɛnyɛ tan a ɛde ɛnyɛ tan ama wei no nso so ketewa no panyini na abɔ deɛ ɔtɔ so mmienu na ayɛ dɛn amaneɛ I think say the autopsy mienu no so ɔno so face problem bi ɔno so face ba maame na nka problem kora na maame ne say the autopsy mienu say ɛne sɛ ya maame na ɛma wɔn de ɛne sɛ me so me problem yi ɛne sɛ wɔyɛ de wɔnim hu bi ama sɛ say maame kyerɛ mu a kyerɛ sɛ ne baba ne say maame a wawo me aba wiase a wo no waboa yɛ deɛ yɛn nso so esi yie no me so makɔfo abakuro ma me na wɔte a yɛ hwɛw na sɛ na wawe a w'ani bɛgye wo ama me so m'ani agye wo wo ma m'ani gye anie pɛ yɛ deɛ nyanya ade a metimi ne wayɛ den atena ebiem asa agorɔ asa ampa akwadaa yɛtimi ahwɛ nyame anim sɔfo aka kyɛn sɛ ne maame na ɛyɛ ne nti wɔyi ne ba me nneɛma ato agu abɔnten ne kunu ne koraa ka kyɛn ne sɛ wonya abotrɛ na ambaka wɔyi ne maame nneɛma ato agu abɔnten ama ketewa de ɔtɔ so mienu ne taa n'akyi sese ne ba asɛ wɔtaa n'akyi ayɛ ketewa yi ama maame na sa akɔtena ne abc di mu a kyɛ sɛ maame no wotumi so odi awerɛhoɔ paa ɛnyɛ asɛm ketewa na maame di asɛm yaba sɛ yɛnka bi ɛmfa ɛma no na so wɔsi deɛ wɔhwehwɛ nyinaa ne sɛ sɔfo no a wɔsi wɔyɛ bɛyifoɔ no wɔm ne ma no mfa ne nkɔ hɔ na ontu yɛka ne sɛ ne bɛyɛ mfa yɛbusa ne sɛ maame aso anya bia wowɔ kakra na wɔsi sɛ bɛyɛ no sɛ yɛ fufuo sɛ yɛ tuntum sɛ yɛ kɔkɔɔ wɔnim bɛyɛ ho hwee abusuafoɔ nti ɛnɛ asɛm a ɛda ɛhɔ ɛno no timi hyɛ aseɛ ɛde afiri ɔfa awɛmfoɔ hɔ ɔfa awɛmfoɔ ba ɔbɛfia asɛm ni o asɛm o arɛho bɛfia ɛdin o ɛmrɛ kɔɔ no na mebɔ m'ani ne nsuo ataataa bet na ɔnko na ya na ɛtɔ de bia ya ne mo ya ɛmo ɔyɛ o ɛmo ya paa na maame paa mehwɛ na mebɔ m'ani ana ne nsuo ɛyi ebi mu tiri mu ɔdin o Bible say ye agya no ayɛ bɔne ye ne yɛ so akatwafo ne yɛtua ɛho ka baabi a maame no ne papa no ɛhyɛ ase a ɔmo yɛ ma no na me no mmienu ne yɛnyina wɔdio daabi saa asɔfo no a wɔbɔ bɛyie no sɛ ne ke gyina hɔ aka sɛ asɔfo no ɛnya yɛ Nyankopɔn bɛka sɛ obi anya ne yere a woyɛ sɔfo ka asɔfo kɔ de ka gya yɛ first ne se ka asɔfo ɛna me di ka gya yɛ first hwɛ obi ahwɛ ne mba titi ne mo wuri ma hwɛ ne ma ɛyɛ maame ni kunu owuo oni bi ɔte kontomire nsisa ɛne meko ɛne metre na etwi abumu kakra saa ama na ma adidi ɛne ɔmanya bie a yɛbɛhwɛ maame wɔse adwuma a menye bi da ɛne office adwuma na kyɛ sɛ wotumi sɛ maame na brɛ na nkora mmiɛnsa nkwa woyɛ easy hwɛ sɔfra ho bibia nka sɛ maame ne yɛ bɛyifo woni nkwa akora bi a maame no
ɛne papa no ɛfa so a na yenya ɛma miɛnsa no bia na yɛkɔsrɛ efi obi hɔ enti sɛ yɛkɔsrɛ ɛba efi obi hɔ a ɛho ho masɛm a na sɛ bia na wantwa ho ka na wo papa no gya wo ya awo betime di nkura ne nya abla betwa nkura ne nya ba okay wa hunu we nyina anka o ko to a ye be ya sa no de e bia we hu won de wa hu do hu sa ma me ne ye be enti pa ye na e bolu wiase nyina na natabi wo se bi owo na nwin ba ifu ho bi owo nwin ba ifu ho ba ifu no abru cheche o so that ba ifu no abru cheche o na dia ne ya na bi mo kwa abru cheche ya na mo so mo nkra no ya na e okwa o ma me se woni mo che o ne ha o ma mi yo abru ka che ne ba se ko fi yonfo o ba ya fa car bla fi le ja se na bi park ni school ni ehunu so that o dia o so park car no school afa from be ko sirifa e ko so do car ni si o si fa bla fi o ba dia ehunu o da tati e dia woni pa ho e boni bia no so fra ehunu aka ko to a e be pa mama no ko to be pa mama na o be boa me ya e fruity o ko ma me be ye ma na nya be bia ko se na ma me dia no ho akọ papa e asemu ma me no o shase e hwe na chi ba bia na wo mo ne na ni kuro no e shase no okay o shase mfiri on ka kai na bi kwa na ba ru fry ne ama no okay na ne ma no munya ba fu so fu no pe bibi na free enkra no ho e ti ho ne kasa ma me nya ba fu what tim sabre e ka ba fu be fo no so na de bayo almost there bi na se wo sha wo kasa mu bia ni wo ba wi akokoba obi a yen akokọ ba o hezu obenyine anza na wa chene awe ti ya na sa na mo se ye kan de ya na be fia o bia ni yo pa o chire akoro mo cheke to cheke se no pe yo ti chiro se ka se na wono kwa na o be chiro ketwa woni ketwa ni ata ba bia na oni ahodi bia ketwa so ta ta ne e chiro okay enti sofo na o ka chire ma me ne se ma me ye be fo no owa okay owa no ni pa bo che no bo yi ye di pa bo no bo yi owa maame ne nya baifo o hwe ase maame ye baifo a o kumo enye na mo be di ma maame na dibi e na mo bo maame be yi se maame no we baifo maame no nya baifo o yo maame ya wo ndi ono no nya adwuma anya ye ni momu ne ta maame na chi o ti ono no ono so achese no maame na di we baifo kura na o de be ya bo no ma ho ban ama ne ma nyinyini nya no abeka kire maame se ana nkran se nkran mo maame ye baifo nti chinchina achi se mon pamo na asa mo ni di mani bi o mu ni di mama mo ni bi na nyakopo otumi bi bia betima ye ba fiam das okay say Ishak minu aba asam ni ya minu aba ansa na mesha ase no mesha mekwa asam no so no me se medical chair tiefo de bia meka se omu hia ye nti whatever that be no obetra ase a se odi kan de ani di a fata de ma tiefo na omo nso hu ni se ampa wo mo ho adwen pa minua asam na emu aya pa ye kasa asam mu aya eni asem we mi hu nsam sawia ya ebeto so mienu ya emu aya na emu aya pa kire se ko la ye easy so me nkron ye kasa ye ka wo mu nsam ntetia no kura na nasefo no kyese bubenyini wie na sabi mpreduasa ba ma afiri mo agya wo ya hwe asem ni yo ba ma afiri mo agya wo naka oba that is single parent it's not easy to come by that single parent ano de na bema no se bi preduasa bema no kan okura okoba na da ase bema no e kan ho okoba no e na da ase oti asukọ no wadi sai de sanya ade obo te ma bebre mu krum ho hanso ste o mo da so ye single so na mamia nikunu afiri mo agya no for over 15 years looking at said you see chere unsem no yes for over 15 years because na last born no 15 years that is it that is it no atimi ahunya nsa se school am atimi anko binti mitimi unu se
mafa nneɛma bi mu a amoa me due to that kwe bia mefa so bia mehwɛ me ma me make it possible na mahwɛ mmɔfra no de ɔmo akɔ akɔsi beebi ɛfata sɛ ɔmo yɛ den esie mami abɔ no ho mmɔden pii ahwɛ nkwalaa mmaaya mo mmiɛnsa nyinaa obiara anya ne so ne ne deɛ na bewi ase panyin a woyɛ panyin a woda mu ɔsɛ before kora mɛtoa so no woka nsɛm no woka asɛm bi sɛ onya bɛrima papa sɔɔ no mu panyin no wie university no onya bɛrima papa sɔɔ no mu ɔsɛ woka asɛm no a bɛbɛsii so o wogu so a wokyerɛkyerɛ nsɛm no mu no a no ɛbɛbɛsii so o bɛrima papa no a woyi so yɛ no a na wopɛ sɛ wo clarify ma amanfoɔ atiefoɔ hu ne sɛ bɛrima papa no sɛ bimprɛduasa wonkaa sɛ bia obi a ɔwɔ sika anaasɛ bia obi a ɔte sei anaa ɔte sei na mmom wokyerɛ sɛ mmarima no ebi nyɛ papa sɛ bimprɛduasa bi nyɛ papa ɛmɛ no koraa mento sɛbe yɛmu bi nyɛ papa ɛna bi nso yɛ deɛ ɛyɛ papa wokyerɛkyerɛ mu ɛne sɛ woka wo nsɛm no ɛbɛbɛsii so sɛ eduru baabi koraa ma bɛrima no mɔmu koraa ka kyerɛ ne yere no sɛ wo maame no no nya abotrɛ woka asɛm no metie ne yie pa wo maame no enti wo deɛ sɛ bimprɛduasa sɛ awoɔ no mma koraa no a nya abotrɛ bɛrima papa no bɛrima papa no no ne nyinaa akyiri no wo ba besia bra wo maame abrɛ nyinaa panyin no ɛsɛ wotumi sa nka ɛsɛ nka wotumi kipu asɛm no wɔnsa ntumi ankipu asɛm no asa ɛstani asɛm no de akɔ wakyiri ba ayindi nso wakyiri ba no ama wakyiri ba nso aba abɛgye atum sɛ ɛneɛ me so bi wɔ issue foforɔ bi wɔ hɔ a ɛneɛ na ɛsɛ maame no ɛna ɛyɛ saa how come sɛ bimprɛduasa biribi ha mo sɛ bimprɛduasa asɔfofoɔ no ɛnyɛ ɔmo nyinaa na ɛyɛ papa o papa wom but ɛnɛ bɔne no na dɔɔso we should understand either we like it or not obi a ɔtie mi bia sɛ wopɛw wompɛw mɛmɛ kaa kyerɛ wo me se asɔfofoɔ no papa wom bɔne na dɔɔso we should understand that sɛ woantumi ahu no sɛ asɔfofoɔ no bɔne na dɔɔso a woanhwɛ ye wabrabɔ no wonhu baabi ɛfata sɛ ɔyɛ den wode fa that is the fact ɛnka sɔfo nimpɔn sɔfo pɛmu obi wɔ ha yɛmfa no sɛ wɔkɔ wohu mu ahu sɛ maame ne ɛbɛfoɔ saa na bible kyerɛ o sɛ kɔkasi akwadaa n'anim pi sɛ wo maame yɛ ɛbɛfoɔ wɔn na ɛhwɛ no ahunu sɛ maame ne ɛbɛfoɔ koraa no a mehyɛ nsɛm a bia ɔbɛka sɛ wɔna nsɛm asɔfofoɔ no bi te saa o meka sɛ mema examples bebrebee nka yɛ nsɔre nnɛ bebre wokɔto sɔfo no sɛ wɔdi nkɔmmɔ sɔfo paa wokɔto no sɛ wɔdi nkɔmmɔ bi ne si deɛ ɔsi di ne nkɔmmɔ fa a wɔso wɔyɛ sɔfo a sɛ bimprɛduasa woa wotumi hu ne sɛ woadeɛ ɛnkɔye wotumi sɛ nkɔye aw nanka ayi kɔnfoɔ tumi kɔkɔgyina asɔre dɛm sɛ megyi me suma sɛbi asɔfofoɔ nyinaa yɛ papa ka kɔnfoɔ tumi kɔkɔgyina asɔre dɛm kɔkɔgyina asɔfo sɛ megyi me suma na wamammerɛ ɛsɛ wɔba bɛyɛ no woama amɛyɛ dɛn woama amɛyɛ bebree abuakɔ yi a nasɔfo bi wɔ no mo ɔkɔbia bi osunyane kwakubo nsam ɛkɔgyina ano so kɔkɔgye ne suma osunyane bɛ mekasa mɛka wokɔ social media kora deɛ airtime wate aseɛ ɛti no yɛsra amanfoɔ sɛ sɛbio nsɔre no dɔɔso sɛ wokɔ asɔre a nya ho abotere no hu asɔre a ɛfata sɛ woyɛ dɛn wokɔ yɛka nyamesɛm huhu mu asɛm nso a sɛbi prɛduasa yɛde nyansa yɛ deɛ yɛde nyansa to ho meba o sɛdeɛ wokan a ɛbɛyɛ den sɛ wobɛhu because makɔ asɔre
you could yeah bonyankopon di me so me se nyankopon na me ko nti makwa asole ya di ese ya di nyankopon me ko sabi ya mabusum bia nti bada na mehu minua ba obehu kyerɛ sɛ minua ba obehu ne kla obehu kyerɛ sɛ wakɔtena asɔre dɛm na sɔfo de pan aba besi hɔ sɛ mo nsansuo ne ankora besi nkyɛn ne asansuo ne ankora besi pan na nkyɛn na sɔfo sɛ me honhom aba me honhom kyerɛ me sɛ menware mo ɛma mo ha nyinaa menware mo na maame asɔre maame pɛ mu a ne nufu nya nufu ketewa sa akwankyere wɔnyɛ nipa ketewa wɔwurɔ ho abɛtena pan mu wɔ sɔfo anim na sɔfo dware wo sa akwankyere anti sɛ bimpire dwa wani afira meba wani afira ana me say hu de ozo be ba ba fa Bible mu fa hin na Nyankopɔn ka kyerɛ ayi sɔfo bi sɛ onfa pan mra mesi ona onfa onyare ma o ah etu eso still o mekɔ so akɔ eti saa sɔre we be wi ase obɛka kyerɛ sɛ o ma me yɛ den ebefo adwen bia na ho hwi ne ho wɔn de obɛnya wɔn sɛ wanya bɛrima papa aware ɛnneɛma ɛkɔ so yie etu otimi fo so afa kwan bi so keka nsɛm a na sɛ wɔgye mu ka sɔre no mu a ɛna mo so ɔno nso bɛyɛ den ebɛyɛ okay ɔn de ade na akɔ akɔɛ no ɔn ɛna mo so ɔno nso bɛyɛ nti kwan bi a ɔbɛfa so biara mo sikafoɔ no mo nkɔ no a ɔbɛnya mu aka sɔre mu na nneɛma atimi akɔ so yam ɔno nso sɔfo ɛna ɔdwen wo ɛna ɔdwen wo sɛ shark me da se nyame nso a na sɛ ɛnɛ nkɔpem si yɛnwie no na sɛ maame no nyankopɔn ayɛ adom afie ha yɛwɔ asɔfo gu fie ha yi die sɛ maame no wɔ bɛyifo ampo sɛ wɔni bɛyifo so ampo wɔgyidie sɛ ɛnkɔsi sɛ dwumadie we nkɔ na wieɛ no na ade nkyɛ no na yɛhu sɛ ɔyɛ bɛyifo ana sɛdeɛ deɛ di kan ba yɛgu so sɔre ma no saa nso na wei nso general yɛwɔ asɔfo papa wɔ ha na akɔ aba Ebini jinwa. memo akɔ aba general oh na ada na wa akɔ asɛm na wo Ebi sɛ ɛsɛ ɛbi sɛ. wa akɔ asɛm wo sere Asɔfo wɔ paa yɛ dɛ yi. ɛwɔ fia ha ebi ni general wa Ɛyi na ɛsere sɛ ɛsɛ na ɛsere. wa na wasere wa Mesere kama wɔ ba tebo tebo. wa na wasere wa Mesere. asase ma wo ka wo ni gidie Debi sɛ ɛsɛ na ɛsere sɛ adum dɔso. kasu we me di sa wo na me de be ma Debi sɛ ɛsɛ kyerɛ sɛ adum dɔso so.